Nti na mpanyimfo ka se abusumu anim no yankɔ ne mpre baako problem ne so na wo de ba ne ho hia se ye bɛyɛ na mamra saa nneɛma we egoso ɛwɔ ha we a ɛwɔ ha yi ɛna yɛ busum no otwem nyina no kitapoma no de wo fam anadwo emiti bibisa na tumana obetimi ayi ne ho adi obehu se bɛma ba wo nkyɛn bɛma tuntum gram bi. Okay, empanyefo ne ahwefo yemamu akwaba ediba kabacha TV so eneso emredru say edi yendanda dwumedia eye amamrefie ena edi ebebremu nti se ene your first time ohwe ya station ohwe kabacha TV tinyamesre se obeya amaye se obe subscribe o subscribe ya na watwen kakra obehu se edom bi beba all screen asenafi wa mia edom maniso edi amaye fiti ene ko video fufuro bia edi betu your channel ne so no only first person awusa ebeka afeisu your Facebook and TikTok like page no na share video no na fe jai wo comment so our question bi so an assassin bi sa opese ubisa so na wabisa e wo comment section ase na fe yakinkan na ye de hu emwaye edi amount butaya etadwumedie echi nyina ne se emre bi atwam no ehun se ye nananom di amamre amane ne ahame eduro aha ejuma ena mudi juma yehun se esi wonye samre we de ye refri amamre no na nso kabacha TV ye de ato yehun so se e wo se ye chi omanum na mpanyimfo a omote amamre na ase ene omo wonim de a so omo kire ya ade na omo maye asembi efa amamre no ho a ye beti ate ase ye na yen so yesua ade e de frim se na be ya ye be benefit na ye nkyirema omo banso ebenya nso emfaso it is na me kan no dey subscribe na fe nia esese oye no na wa ye wa mia adom ni so amaye no na fe ye di video fufuro bitowa na wosan aka sabo ye san kan openye baako ewa efie ha se ye pese nini edi nkomo enti enche bia no ye bebo apen no na ye nini astati edi nkomo na so ni amese se obe amaye se obehwe screen so number na ewo right no eno no ye sponsorship number ye twa ye hu sinima ye ba na afi ye ni openye na nkasa ye bebo ara bebi awo ni dan mu na afi ye nini astati edi nkomo ye ba sisi atwen ai bi to tro manya hu no Maya ya pa pokploka ya pa sawe garu. Aye dozore ya umoro. Aya uma pokplo ya pa sawe garu. Niwe tokora manya umoro. Manya uma pokplo ya pa sawe garu. Aye dozore ya umoro. Manya uma pokplo ya pa sawe garu. Niwe tokora ya umoro. Manya uma pokplo ya pa sawe garu. Yointi ahwefo yesa amamu akwa ababiom afedie emrene du se ye bewura opanyinu na so ye na fe ye nine astati edi nkomo ene de ye obi ma opa ntije akonya na tina so na fe so wo obi kra obetimi afre nipa no so na abetina wuchen na afe nia ye ni opanyinu komo ye ni di no na ono so atie bi se na be ya ye nyina ye besua ade edi efrem ye ra nana ni chena ye ni astati edi nkomo ago okay nti ahwefo ye ko nana nchen na mo kwaba yo bam okay ti nana ene yema akwaba ediba kabacha TV so yo mejemuso ya hu ye jiri se wo so hu ye oh me ho de ti se kota blush boni bi anim ya da nana no ase se omo abo hu ban e de aman
Okay, me wom say sena yen nyina enim no amamre no hu adwuma ena yedi ehun say amamre na ayira ti sena be ayedi amamre no ebaba biom na ene nkwala ana ya youth no yebesua nyama bebre e de free amamre no mu ene hu dwuma ena yedi ene ntina ya bo apen ene ye sena ye kan de bia no e ka say yen de yenimu ba obi wo ho a onim nipa kwa yenini edi nkomo no yebesese obebo wudin bebia wo ene dwumedie poten awode e wo aswe na de atodwa e de amaya hwefo se na ombehu nipa yenini edi nkomo ana okoko na asema otumi hu asem poten obeka kire obi e de afa hu yo medoba mema kwaba e de ba amamre fie se wura ha wa woni me se e amamre fie mia wo hwe me no ana se mia meti ha na wa beto me no ye ko ahemfo ntemu a be kan ho bi ene ye ba omo ti ahaban be kan ho bi ana ba omo ye huhu mu adwuma be kan ho bi nti se wo hwe me wa ha me dian kasa ye de frɛ me ye Torgbui Havor awute ditet nansu sa uko hunhun famu a ya frame Torgbui Havor kabacha agbono gbaja oti ase nti mi wo hunhun mu fam na me wo ahemfo ntem na me san wo omo amutia haban nti masoye ewo akosommo marine me a wo hwe me wa ha no Uba Ghana Traditional Healers Association me vice chairman at the Eastern region and as also Uba Sojaman district me say chairman at the Sojaman district so Uba African Prince Dignitaries me vice president at the Africa Sesia Oma sama me appointment bia eye title fufuro bia almost na dia beto me so ono me nyambo ne din ye na so mre beba mebo ne din e de a kire wo na se ukọ ehunkoku association Eastern region ahano me ye petrol e de ma eku no sanso ukọ ye wo kobi wo ho eye omo ka asempa efa amamre ho ye frɛ no nyatepe game misa ye chairman e de ma ho di breni de bebre mi se me bobo a de besanyen nti ye wo amamre ene wo amane e wo ho nti mi wo amamre ne mu na me wa mane ne nso mu ahwefo yani ye papa Torgbui Havor kabacha agbonu gbaja ha yani ni ene edin enkomo ene wa cheche bibia mu e de akiro ni din bibia wo na afedwumedi potia odi wo na so ye no na wode atudwa e de ama okay nana ansana ye beto aso no uwie wa asem sisia no o ma yeti asese wo amamre ena amanie emu epese ye hu the difference a ewo ntutu ya ewo sa ademienu a wo abosu amamre kwanso ne se ye beto nsa e de abompaye ena amania eye amamre ajapade no onu ye nia ye nananom aja e de amaya ye nam sa kwan no so enye bosomsom enye busumasem onu de nia eha wo abrabo mu no ebia nia obusia ne mpe no wafum saade no undie so emfa ne se mi a me wa hai adiba ko a me kire pa haye apwanchi ena ba ko so eya nam kitikiti bia ewo nsuom yen ebefo ye frɛ no ajovia eye yen nananom amamre anase amania omudia aye o mamamre bi e de ato ho e de amaye se yendi so se medi sa aboa no sisia obehu se me hu nyina besai
me ho be ye collect say anam no e che say eye nananom amamre a omo adi so nti when di so a wafom ebi wo ho na say when di so a hwi enyew nanso woniama enkoyie uti ase ene wo be ka se o medi e dia anya me hwe nanso ye ka bosia na unka ho ye ka no 1 2 3 obe unsa me ka ho nanso edu amamre kwanso a unka ho e wa amamre mu eje se wafom bosia no uti ase ntie wa amamre ene wa manie ntie ahwefo ene we hu the difference ana insusue a ewo amamre ena afi amanie nti ye papa ene yabedru wo abrabe ye ba udi enra wasoye ena tumi a oni wom eye ejuma no oyi wom etre na wo kirikiri mu senia udi wom eye ejuma ana kwan a ofaso a udi sa tumi no eye ejuma ene udi en abepie emu ewa ha se ehu niama bebre na ye de ye nim omudin ye nim asem bia ye betimi aka afa honti ye pese wa oni wom edi juma no na weyi mu bako edi akire yo babia me de wa ba ene no ebe kasa mo no e frene Torgbui Ganadzi ana se Tromega Ganadzi yesi Tromega na je se abosum nyina omo hini ana se obi a odi omuso Tromega abosum kese no ene na mede mu aba ne dem ya ejuma eye de bebre kwa ejuma no yesi ebe kan bako a yenwie ene se wa wo hwa ha nso a obehun se niama bebre praye ewa ha aba ewa ha sikan ewa ha kaneden we minim de we a atwifo efre no wo twikasemu yen ye fre no ebe ye fre no ebe we ena adene ye din lese hyeje mu kura na we ena bosom no edi yi nti wo problem bia eye din bia bosom no be yi efi ase problem no asun e wo hyeje mu kura otimi se problem no sun na wo de ba ne hu hia se ye be ye na mamra sa niama we egoso e wa ha ebe we e wo so wa ha ye be soja na de we nyina de aguja no na te se enibri aba ne ya ye na mamre ye na mamra afidum bo oni problem bia nti o problem ye den na wo de ba ni ye tak na nko enwani se ye be ba bosom kase nanim nti omo aba ye nchen bia no se uba ndi na mpanifo ka se abosum anim no ye nko ne mpre ba ko ye ko ne mpre miensa uti asie abosum no ewo omo amodididi so eda fufuro mo ba mi sade mo be ko abosum fufuro ho obi ani na ejuma nti wo ba na edi we ejuma ma obi na se ne panant mi amboa eno ani se wo be kai yen se e ko ni se na asande wa ma abosum fufuro uti ase e je se ebi wo ho a wontimi mpa akola no ho akosuma panyi so suma akola no na anko na wo de ama opanyi uti ase sa ena huhum ejuma etie nti mpanyefo bu ababi se yenko busum ene mpre baako ye ko ne mpre miensa uti ase nti abusuma ewa ha no unse praye eda ha praye we ene ye dia tumi edin se agbono gbaja madu angoje ne hawo se wo fie sun kakaraka ya de praye etusuwa praye de kitikiti se ya de tusuwa enwani se ebepra efie hobeti nti wo problem ne ye kase na wo de background na enwani se ye de wo betu na nanomo nchen ne ya mamre ene amani a ese e de amawo nti nana
o can problem the person o can problems bebre no the person wa worry some enye utalia na why wunya nkoso ewa adwuma mu wo yale bia efre no atwa wo abodam wo stroke enche medi epoma bi amaye obro ne be cancer commanding stick okay aye kete na ya ebefo ya ka bebi se elekpi do gawo eje se aye tietia na nso wahye edade entuma okay sa poma no edumre a mema machiro ni a aye nti se wo hwe nananom wa ha obia ne ejuma uti ase se obi wo ho ohia protection oba ono so ewo ne kwan a ye de befa so asikan ya ohun no wa ha bebre no se uba nananchen na obeka o problem na opa hoban bo a ewo amamre a ye beye e de amawo okay let us say we sikan asiso let us say homa bi eni ho abetwa wonem mpadefo bu ababi se obi oni ho a okita sikan e ma homa chichire no okita sikan na homa san chichire wo de ende wonim ni awoye wodi azie ntina uba nana mo nchen wa ha sikan wa ha wodi wo sikan ahye o monsan so o montwitwa njiw e wo ne bibie mu wo jemu nsuo mu ewie mu ho chirewa nana no betwitwa ajew okay yo nana o kan asem we nyina fa se nya wo kan sisi a edi wie ahoban boy when say obi eni oman ni mu e wa ha se oni Ghana say o abrochire na otie me nya me ma wo nkasa mbre bidoba ni ehia ni se wodin a wode giso enam wenti ene ye wo bia ne ne din odi azie siesi ebe kan nipa dodo wo wiase de na nkan nipa baako 7 pe afi kwesiada kosi memlenda obi eni ho a ya wo no da foforo 7 days no ukosuro ba fema uka ho okay nanso boniye ani aho kirenti ye sanwo adin a ye de ato ye nkrofo anase ye ma anase ye nipa dase ne bia ewodin bia ye de ato no sa din na ye de ato no ena ye de ko nananom anim bedi kwasi nyameche bedi kwejo busumpra ne nyina aye adin a aye bosia di ene wankasa wodin ye kambo mu a wo jemu wo abrochi henfa na wo nananom behu baby awo sanete nti ahwefo ye ni yen papa Torgbui Havor kabacha agbono gbaja ena ye ninu edi enkomo ene mejidi se uso osua ade edi efemu senia minsua ade edi efemu okay nti Torgbui ye hu se ye nananu oti ho okra puma na okra no asemben anase ntiase ben ene wo puma na okra no yo mpanyimfo se abe a wanyi no enumu ena nsan wo bajo so wati ase abe enyi no emu ena nsan wo on se ewo enananum afem anase amambre kwanso me ba be kasa no be ka kiro se we eye Tromega udi ase yes ewa ahemfo ntem no obehu ahemfo bi a wanyi a onteme nante okita poma nanso ono nkire se na adwen ewu mpanyifo se opanyi a ne tire kitiwa no eyesin akola ne tie kase odi ase nti poma na nana akita na se yem papa yetini nchen akita no akire se opanyi wo fie eye den o nyansa nyansa no ewo ho sin kwala no nti baby opeso okobia no okita ne poma so owo ene betwa ne kwamu a odi poma be kon no
Okay. Uti azie. Okay. Nti se poma we ya yakite ye mfa mbo ne pa. Enka ne pa. Wunni sa chewe anase ne eda me komu yi wunni bia ehu hia se obesom. Okay. Me na ka me ba. Ehu hia se obesom. Nti we ya ho kire ne edi poma we kan. Anya dia. Ube ni pe biom. Wow. Ube tifi ewa bebia. Ya ho akire na ye dia kan. Nti nana kitane die. Me raha me kitame die. Anasa me tu kwan na me koye na adwuma anasa o de adwuma ma me se me nkoye emfa manu a ehu hia se ba kitame poma. Nana patron ma bi sa asem. Yeah. O ma yeti asese. Okay. O ma yeti asese. Eche a shewu eni ade a shewu kon se uni bia ura demu ha untimi enso pumanya wasomui. Yeah. Ye fani se wan kasa. Yeah. Na musu ena nane aba. Yeah. Ubera ena urefi uchenu eni wadi ewo udemu ansana warahan uraha eya wa usum ne tubeti na mi a me ne wo kase yi me ye ne sumafo anase me ye ne konfo oti azie onimi ni ametimi aye e de ama no ni ami metimi aye no wo ntimi nya oti azie yesi wo ye wo nia ye de nsan ye ene ye wo nia ye de nsuo ye oti azie nti se me raha na wo ti se wunye konfo emfa ma no wunye bosomba emfa ma no na wo raha na wo ba ba ye nia meme ye na obekiro odi na ba na be kan e kan wa wanga sa wo be kan wa no musem sa na tie nti ahawra no ewo ndidisuo wo ho anase ye wo omu a omu raha na se enye se wo tu kwan a ehu hia se wo be sopu manu mu anase wodi yan friend la umfa la we enfantu kom uti asie leche se wodi tumu pe leche se wodi busum no ena nam 1 wodi asie ndi se wo hwe onu angasa nso a be dress ya meditate ono so the same thing wodi asie o ni die ebone kom ni chewu ewo ho na epoma ewo ho ni ntuma tuntum ewa ha nti ewo titi ntuma aye kenti a ye nananom afra na wo ni ntuma tuntum wo ho nti semresu a o si obefra titi ntuma na e di ama no emresu na o si open ntuma tuntum na ni nyina na wadwuma a odi kwa akoye na wadwuma odi kwa akoye nti yewo nananom ndidiso ene bia ne najuma yo nana we de ye ma won kasanche te ye betwa ye hu kakrebi ye ba na afi ye no we ewie krakra nti ahwefo ye ni ye papa ene edin komo ewo efi ha sei na asema okan de megidi se wo uti bebre a se wo how bi sempo se nya wo na wo how no na onim obi a owo ohawa nana abobọ isu nyina bia utimi edi nana ho edase ede kire sa nipa kono na afei komo bia ewo ho no oni nana edi san komo na mwaye bia nana nso wo no na odi aboa no se na me ka no se nya obeya amaye ni se ube subscribe wia na afei watwen kakra obe se doma bi ebeba o screen ase enchen ho na afei wa mia eso edi amaye fiti eneko video fufuro bia ye de betu ye channel no so no ube first person awusa ebeka afei so ye Facebook and TikTok like page no share video no na jai wo comment na question bi wo na person obisa na we bisa na afei ye ma nchichemu edi afa sa question ne hu ye twa ye hu sma ye ba ye ni nana ebe wi krakra ye ba sisia.
Yo empenyimfo ene ahwefo yesama mo akwaba biom edeba Kabacha TV so sana yebekọ break no na yene yen papa edi enkomo a ocheche niama bebremu edi acheye megedi se wosua ade efrim sene na menso mesua ade edi efrim no sene meka no me se nia obeye amaye ni se obe subscribe o subscribe wi a na fe watwen kakra obe se dom bi beba on screen as na wa mi adom ni so fiti ene ko the video bi etu ho na unsa aka yebo apen en papa na yenini atoa nkomodie no so okay ya papa mejo so good yakọ break aba ya hu se edua bebre egu ha die important ena edua anase eja ewo ena emma so ewom nyama bebre wa ha ni enti asa enuawe eni abawe ewa ha no na wa cheche mu edi aman die important na ode wo we ya ewa ha yi ena ye busum no ni tumi a ekita no okay ebia wo na adwuma se medikan ade we achiro wa cheche mu ewo na adwuma eye ena maka kakra afa ho no mentime nka ni nyina emfa nkyerɛw we ewa ha yi ya friend go mashi eye kalabasha yampai mu anase eye rosa that is ade no ehye tokuro mu kura na yedi na mamre ekoso edi mawa ade ni hye tokuro mu na ye yangi ntuma mfa ho kura na ono behu okay oti asie na negu ha no enye ja enye aba eye ne poma okay epoma ena egufem ewa ha no bebia okobia ne nia oyusu so befa mframa mu ewa nia oyusu so befa fem ewa nia oyusu so ti asie ena ewo bebia eye dia ubehu se ye nananom etu kwan a ubewu akuro a yasoma no wo mu no obi beka se ene me hu se obi atwam otwam nyina no kitapoma no de wo fam anajo emi tibibi sa na ye nana ene nam ho no okay Tromega Ganadzi ene nam ho no uti ase okay nti na aba we no mu nyina ewo babia odi ye djuma we na yesi beye hawo oma ya kwa na beye ni enye djuma no nye hia ni se na mamre ye beye na ye di sa apomai e di ama omo a esese ye di ma won omo di beye amamre omo di bebobo fam akun e di ama won we ena ye di bo fam a de di abo bibiso okay oti azie we na mamre nti na mpanyifu kwa akosi dan kura na yesi ye di aso abofem na chese bibi ba be koso okay nti na adwuma de bebre a yentime ka ho sem anwie da krokra okay yo wasem o ma yete o se enra ene uda ya homachi ase wote se nana e de pumono wo fam ni ameka ne se yesuma no a akuro a yesuma mu no yesuma no wo mu no obi betimi aka se wati se ene oda ye no wati se anajo no obi epoma anase obi di bibi bofam ebetwem leje se we hu se nana no abakuro no mu kuti ase emre bi twem yesuma no UK yendofo anase yenua yen nipa titru bi ewo ho na ne ho akire no yesuma no okoni nche ema ne ho no direct obetimi ade ho adanse e de ama ho yesuma na obetimi ayi ne ho adi obehu se bema ba wo nchen bema tuntum gram bi aba wo nchen nkomo a ehia na ode oba be di nkomo ene wakasa nti yasuma ne baby bebre okay yo na me pacho dadi nso a ehia ya de ntuma tuntum atichire no so we ya friend no
anyo so hwa aye dade bia ye nananom adinam amresu na ye na mamra bebia okọ na ompese obekire abaifo na opese wo pamo afi ho kekra oba na okitawe so the warfare okay wonjina ho ubetu mereka fi ho next time anya dia ubesan ko ho biom okay na adentina wasn't tomato tun na ode cheche we me se meka yansem bebre okay eje se wo kan sa ba bi sa se adentina police fo e sha tale tonton me so me question me pesa me bisa ba bi sa se adentina police fo sha tale tonton omo ye investigators omo na omo hwehwe asamo mu adini wo eye sumkura mu a police be ko ho nti ye nananom amamre kwanso no we se wo sumu himfa na wo obehwehwe mu ehun ba bia wo okay nti edua na amamre nso a ye address it say nananom no ye be den yensu ye fra ntomatontom odi ase okay ajejifo ehye tale tontom lawyer fo ehye tale tontom odi ase sa na police ehye tale tontom okay nti ni nyina afi amamre mu odi ase enye se ye hye ne kwa ewo bibi nti ase wo hu okay odi ase ade ne wo sumu ewiemu ya be yan hwehwemu ye be hu okay yo nti ahwefo ye papa ye nini edi nkomo cheche nyama mbebri edi maye nana we ye wasem mienu aka ye pese ebisa ma me bisa we ye hu se wa ba ni nsem benkunum die nti na wa ba ni nsem eyampa se wa ba ni nsem se wo hwe a obi a okitade ena owo bia odema ni nsem na wa ba mu no ntiase anase ayabebu niama bebre ewom okay okay nia uhia no odema wo ena nia ukita no fabre no odi ase se ukita hunhun bi na se hunhun no eye boni a ofro se fabra obeji afi wonsem okay sanso omu ni bi anase hia won no odema wo nti ni nyina ene na mamre ene ntiase ewo ho okay okay yo inti sisi anu so obi sisi ya kan obi epe sisi obi epe emu apotin edi efri wonchen ade na nipa nu onye se wo hia mwa nia hia ne se wo be freme wo freme ye be ma wo de odin ade amaye na ya hwehwe mu mame kan secret ba ko evanchero okay aha no ye wo mra bebre wa ha ura ha na se wo ye busum we ne ba e wo hia se wo be diso wan diso a wo be ka se mabana na no mu nchen wa anye juma mfa mame tafrache e wo hia se wo be yi nyensen wo yi nyensen e numi e de ma oti ase woni oba kra da na wo nan ba ko e wo fam kra na eye numi e de ma wo e wo na we nchen woni oba e koda wo fam eye numi e de ma wo se woni oba koda e ka mu eye numi e de ma wo ye wo niama nkitinkitin ha eye numi se sa numi no e wo wo nchen na wo ba ha now the juma ba be hye ne nsa ye ba bise mu nti de ehu hia se ye be dikan ahomodin na ye be ma watua consultation ya ye hwehwemu afa ne padua ne ho se sa afin ne bi ewo hu a ehu hia se ye de wo be ba ha okay uti ase e je se e ya semboni kotoku papa wo mboni so wo okay okay
se fin wo hu obitimi ko nananu mo nche enani o china nanana wa wie na adwuma e de ma no ke se boni bia ni ne ho wo ye kron nanso ebi wo ho a afin e wo nipa no ho afi na onu ankasa ba abedwale wo ayi fin na afi wo hu ansa na wa beboa wo na emremu atwen kakra odi ase okay nti ewo nananu mu amamre kwanso no enye amanfo bebre na ti busumu ase anase oti yensumu na ase nti se wukọ amamre kwanso a obesua amamre na wasua ne papa mu okay odi ase na wukọ babi nso a ma enda wadwemu se babi a mekọ no me hwate se wo hu nti a wa kra wetin ya dikan aka se o mai nyin senda my weda ete se wa wo akọfa lawyer do na wo kasem no kware ne kire lawyer no obi hu kwan a obefa so ede ajewo okay odi ase nti se wo amfa maye na se yen ye be ye hwehwemu ni nia yen ye be hu no ene ye be ye ede ama Matiasi odi ase nti sa Tromega Ganadzi we anya busuma ye didi agro okay yeah mpemfo yana na se Tromega Ganadzi anya busuma ye di agro na emu otwitwaje nipa bia ohaw bia wo nsu bia no ode ba ni chenya obeboa na weyi sa ohaw no ede afri omu ede amaw na afi wo so wade wo hu senia wo pese ode wo hu no enu ti Torgbui ye ba be wie ye pese wodi wasema etwato ewo ene dwumedie num enfama ya hwefo se na obeya omu besua ade ede afrim na dachi omu kan omu asema mwehu se na omu beka no yo menu abema ni ame pese me katre amansane se yen nananu mu adwuma no ayede nanso nyede ejese wudi adwuma ma abosomu a mentwitwa abosomu anu se abosomu be yese ochina obeyese ochina chi mame nyabotre wudi ahye ne nsa no kan wakoma to yem ewo se woyi akofa abema na wakatense wo ma hu se woni bema akoda wodam se wanya hu dada enya ade abosomu be kire no ejese wadi kan hu dada nti bosomu kire sa ne pakuna hina no oba be kan kware na kire no we hu kware na wo mu dada nti niema bi wo ho wodi hye na nanu mu nsape enu ani se wayi wani ofim uti hoboko uti ase obi bisa wo kra se na sasam kase we asie no wo nkoye nhwehwemu anase ka kire ne se media ma nyame ejese we nu mu nyina ye nyame odi ase obedi ho adwuma fe di ama wo nti ma obia enrohwe yensan ko fa ya mamre no eni ntubuase eni nyansa eni nkoso ye be hu sisae e wa mamre mu edamase da wase so ti asema ye papa akan no se yenkofa amamre no na nkonimdie ebeye yentia se ye nana Torgbui Havor kabacha ena yenini edi ene nkomo a wasua ade bibiri edi afini nchen Torgbui ye be pese odi o number ebetodwa edi ama ahwefo se na be ya ombe frel na omu hawo ani amane bia omu femu no omu timedi atu wenim na wasabo bebi a wo no wasabo so edi ama no omu hu yo nia ewo ho ne se me wakosomo marine wodi baby awo bia wo wiase baby awo bia no akosomo eye ba akopɛ dam city baby adam no wo nti wudu akosomo station a wodi kase me ko marine ye be kirɛw taxi station ewo ho taxi bia wo be hu bia wo station no katen se me ko Torgbui ho okay ye de wo beba me fie enye agira kwan alright ana me wo akosomo marine and my phone number I will be there from me. 020 668 668
4241. 4241. Yeah. No set obesan sisimio. 020 668 4241. Okay. And now offer me it was 0244 054 089. Okay. Once I'm coming. Yo. Okay, nti ahwefo yene ye papa na adi ejuma ene yene ni etwetwe nkomo ohia na waboso obi nso hia na waboso na emu se bibi wo ho a mentimi embisa emma wa no nti na mesre no se onfa ni number no entodwa afama menewo se na be ya sa asem bi wo ho a me mentimi embisa ma wa ofre ono ankasa na onini edi ho komo na nchechemu bia ewo mu no na afi nana edi amao yensan enkofa amamre no na emfa ndimwaye ana emfa nkunundie emfa embreye edi a mejeso eye nakote Solomon Sunday da foforo obesan ati yanka yakramo ewo ena adwumedie no yebesan hia bio no yene nananom ena edi ejamo yekọ obesan ati yanka da foforo bye bye.